Oh yeah, oh. Slow. Oh yeah. Hey. Coffee Jabba. Sofo. What's one money do on the punch? I no cry, no cry. Na what am he? Sofo. Yaminipa, so one wami and the kumbi kume. But some kwabe mo ufusum, ubesi mbane ka so na hwai. Hey. If aduane kama no. Dabi o wo kura wo din no me Jagwa. Coffee Jabba. Yes. Aha. Sametina superma wo se wo gina hoyi. Fitia no pa woni di se ma moawa am patu si di se amawa. Ye kire me ma ye de. Ma ye wo ufusum. Oh my God. Jabba, asma wo kan unwa. Bu ko to na me mon fire ma. Awradi yes. Wakua wa de nasma be ga banim. Awradi what? Wasam kire ye say. What's the 2 Thessalonians verse 3 verse 10? What's the ansanya day? Enya adwuma no. Enidi. Awradi wakua boa no. Na man entrance down kwa nyina. Amen. Emma. Awradi se men kasa nchro me no pop tatama me be bompa ya ma no. Ami gusu a me bompa ye no. Awradi ne me kasai. Asema o ka kire me se akom na do no me man haw. Kosoa kopema nwumre. Ensuo de anya na unya nsuo anu anom fire fasting. Na wo bu wato. Abasa nyame ni mani ni. Ke sofo wo si nyame yi a chose yenye fasting fi adado ada nka ho ne de na ade do ada be ka ho. Nyame sofo nyame nipa. Nyame sofo na me Awradi aka dia hinta che na me ka che no. Si nyame Sofo ntinye mu. No one am the better collection anu afodi. Ya dia o kanu. Me sis kan me ho. Nyame nipa. Nipa cho. Aha. Aha. So seska bia nu ho. Kofi yasu. Na wo sesi anu atom botom no. Nyame nipa mfa sa antum smintimi ntu botom. Fa ye na abo ne Nyankopon afa so dia mame. Na wo ska me di ko tela be na Smart. O de nyame nipa da bi de. Mintu botom. Na wo so compare se Nyankopon ma misika. E na ode ama me. Enti ya adom. Ya wa adom. Nyame adom. Wan hwe ya na me de me Bible to fama mabo bawo. It is so for Saturday. Afale ba fie be ha o mu ni sa enka yi. Pascal mame. Nyame nipa. Ha hwe mabo bawo. Nyame nipa. Wani bi. Wani bi. Wa hwe ma do me ha. Me the Bible go to me what? Eruho. Nyame nipa mesre o mere se de obo asi afu na ye papa mu. Woni ho papa. Ye papa mu obi asisi bi. Pascal mame. Nipa. Sika sem so. Jagwa. Kofi Jagwa asamai. Why when you Kofi Jagwa? Put me life with dia grow. Put me life with dia grow. Nyame nipa. Sika sem de ni sofo mu. Sa. Musi pega betu nyame nipa. Nyame nipa.